Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyinyi, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo His Excellency Nana Addo Dankwa Akuffo Addo, Ghana yɛn man panin de reply akɔ ama Honourable Kennedy Akompreko Agyapong. Na abusuafo dɛ nsɛm na His Excellency Nana Addo Dankwa Akuffo Addo ɛka? Ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ, Ɛyɛ Honourable Kennedy Akompreko Agyapong a ɔrepere sɛ ɔbɛtu frankaa de ama NPP amayɔkuo no 2024 na wakɔ akɔhyia Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama no. Sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtiatia ɔno His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne so, ɔde n'anim bɛyɛ fam, ɔbɛka nsɛm bi a ɛnsɛ ɛmfata, nsɛm bi a ɛgu n'amambu no ho fi. Na saa nsɛm no a ɔkeka no, ɛno na ɛbɛma no wabɛyɛ president deɛ a, ɛnyɛ adeɛ a Nyankopɔn mpo wɔ hɔ yi, ɔbɛtie ɔno Honourable Kennedy Akompreko Agyapong no ne sufrɛ ɛndɛ anaasɛ ɔkyena because ɔno His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo aberɛ a na ɔrepere sɛ ɔbɛtu frankaa de ama NPP amayɔkuo no a na ɔmanpanin dada a watwam ɛyɛ Kufuor yɛ president no. Nneɛma pa a Ɔmanpanin dada Kufuor yɛeɛ no, ɛno na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo no gyinaa so ka kyerɛɛ Ghanafoɔ sɛ nneɛma pa a Ɔmanpanin dada Kufuor anaasɛ Ɔmanpanin Kufuor aba abɛyɛ no, ɛno na meba bɛtoa so. Nti sɛ moto aba ma me a, nneɛma pa na mesan nso aba abɛyɛ de aka Ɔmanpanin Kufuor no de no ho. Ɛno na Ghanafoɔ hwɛɛ so a wɔto aba de maa no. But wankɔ ankɔgyina baabi anka sɛ Ɔmanpanin Kufuor ba a wambɛyɛ hwee, wabɛ collapse economy no, nneɛma nkɔ yie, ɛnyɛ saa na ɔkekae because ɔde anidi ma deɛ anidi sɛ no. Nti sɛ Honourable Kennedy Akompreko Agyapong ɔnsua saa na sɛ ɔbɛnam mu ato ayampea, aka nsɛm a ɛnnim, akɔhwisɛm de agu ɔno His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne ho fi because ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ President because ɔpɛ sɛ ɔnya sympathy vote anaasɛ biribi a ɛte saa nti ɔbɛgu n'anim ase deɛ a, ɛnne na President no koraa no ɔndi ne ndɛ anaasɛ ɔkyena nti ɔmfa anidi mfa mma no. Na abusuafo dɛn nti na His Excellency de reply wei aba? Ɛne Honourable Kennedy Akompreko Agyapong, yɛn nyinaa yɛnim race yi a NPP foɔ mpaninfoɔ ɛkɔ yi, ɛna Honourable nsɛm a ɛkɔ so no nyɛ nsɛm ketewa koraa, naano ɔyɛ showdown walk, ɛne showdown walk no ase no nsɛm akɛse. Honourable ne nsɛm bi a ɔka ne sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna Vice President Doctor Bawumia ɔmo amambu no ɔyɛ fo, ɔmo a collapse economy no, Ghana youth nnyɛ adwuma nnyɛ, nti no Ghana fo yɛnto aba ma ɔno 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 Honourable Kennedy Akompreko Agyapong no ɔbɛyɛ President deɛ a ei Ghana fo nyinaa bɛnya adwuma ayɛ, Ghana bɛyɛ sɛ Dubai ɛne nsɛm a Honourable ka no nyɛ nsɛm ketewa koraa, ɛno ɛna His Excellency ɛkyerɛ sɛ ɔne no nni asɛm biara ka, ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ President a party no ɛda hɔ ma ɔmo nyinaa, ɔno ɔbɛyɛ President no obiara nsiizi no anaasɛ obiara mprevent no. Nti sɛ ɔbɛyɛ president a ɛkwan da hɔ na mmom na ɔnhwɛ ne nsɛm kan mu yie. Abusuafo menka sɛ nkyɛ na yɛntie sɛdeɛ nsɛm no si kɔe. Pɔn ɔsɔre tia nsɔre sɛ ɔbɛgu nsɔre wɔ Ghana ɛna baako nso kasa ba atɛmdidie ɛne sɛ Dr. Mahmoud Bawumia nkurɔfoɔ sɔre ɛsɛ ɔnyɛ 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 Kristoni no Dr. Mahmoud Bawumia relationship with the church na compare with ɛyɛ no abɔkana Agyapong relationship with the church mm. na tii sɛm a churches no ɛka mm. that's bɛ finally ne ma wie mm-hmm. ne ma gya nkurɔfoɔ bisa mi wɔ ha sɛ adɛ Gordon ne studio ha anaa. ɛɛ ɔwɔ ha but ɛnɛ ɛnɛ sɛ wonim deɛ nti a wayɛ din no ɛbrɛ a na yɛ nsɛnsɛm no mmienu baa yi Alan deɛ no megyaa maa no. Ɛna me nso ma fa baako yɛ kyɛ yi. Okay, I see. Yɛakyɛ no one one nti ma mo ma mo na ne ha mo. Ɔmampanin Akufo Addo aka asɛm bi. Mhm. Asɛm a ɔmampanin Akufo Addo aka na NPP delegate mu ntie ne yɛ very instructive. Mm. Ɔse ɛmma obi nya n'adwene sɛ obeku ɔno Akufo Addo abɛn ho fi. Mhm. Na wadi nkunim wɔ mɛn mu da. Because ɔno Akufo Addo ba no fi 2008 ebesi ɛnɛ ɔde mampanin Agyekum Kufuor legacy ɛna baayɛ ɛna baayɛ nti even today ɔkasa korɔ ɔka sɛ sɛdeɛ yɛwura Kufuor yɛ dɛn mm. ɛbɛyɛɛ no nti sɛ nɛ yɛwura Ken Agyapong kɔ gyina ne campaign platform so na ɔsɛ NPP anim agu aseɛ to the extent sɛ NPP lose election no 2022 di a then Worebɛgyina hwan? Ɔsono no a wose n'anim agu ase no, n'akyi na worebɛgyina. Ɛdeɛ sɛ wo na woyɛ clean ne w'anim ɔte na w'anim ngu ase deɛ a, ɛdeɛ kɔ independent ɛ. Mhm. Ɛnyɛ asɛm no no. Anaa te wo party. Anaa te wo party. Simple koraa. Na fa w'ani onyam no ɛne w'atam didie no na fa kɔ hɔ. Menkɔ te mampene akufo no bra. Meba na afei ɛɛ me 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 ne mo awie na mo ayɛ yi. I don't see what we gain by attacking the record of our own government. When you do that, then you become then party candidate. What are you going to tell the people of Ghana? Oh, it was the Akufo-Addo who misled you and mismanaged affairs. I will be different, even though I am NPP. I'm still under the Oslo sign. I'm different. And the people of Ghana will be that gullible. No. Let's be serious. So the question is, I think that if we're talking about the record of the government, my understanding is that every NPP person, communicator, or whoever you are who is a supporter of the party, it's your duty to try and defend that record and make sure that the people of Ghana buy into that record. Because at the end of the day, once this presidential primary is over, that is going to be the issue before the country. Nti daase bɛ ne gɔdɔn afei ma wie ma adwuma mo mo to aso. President akasa sɛ ɔbɛsrɛ sɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ flag bearer wɔ party no mu di a, ɛngu n'aban no ho fi. Ɛsɛ apɔnkye sɛ wɔsɛ ne wura dan, nti wɔsɔre na wɔde ho twitwiri ne wura deda no na onim sɛ ne wedeɛ na wɔsɛ no. Nti sɛ wotumi kɔgyina bɔnten, obi a wɔyɛ sɛ yɛnto aba ma wo in the name of NPP, na wobɛgyina wobɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ 2020 NPP lose, 2022 na NPP lose 2024 election deɛ a, like Dawuro said, wo beef ni sɛ wo business ni sɛ ti a wo sa apere sɛ yɛntoma wo na kyerɛ sɛ yɛmfa party ni ma na fa kɔhyɛ amena mu ma yɛn na kɔsɛe no anaa. 2022 no a na ɔka asɛm no na yɛ Ghana nko ne yɛsi kasɛm sɛ yɛ anaa? Nti wo a wɔka asɛm no akyerɛ wo na wotie no na wabusa wo ho sɛ 2022 deɛ na esi yɛ ɛwɔ asase wei so. Almighty UK ne US mo, wɔn si kasɛm sɛe. Ɛni nti ɛhɔfoɔ no nso a wɔbɔ wɔn president ne vice asɛnnua mu ana dabi. Ɛnna yi koraa no, wokɔ UK, wokɔ US a, ebi a Ghana sɛ wohwɛ nneɛma mu yie na yɛ sɛ yɛ strike average anka yɛyɛ kakra ɛsene wɔn mo ɛnso wɔn nsu yɛ. Na sɛ woyɛ party ba na wo nyɛ, ɛnyɛ sɛ ɔpɛ president na adi o. Me, what I see ni sɛ Kennedy mpɛ president adi, na emom ɔsɛ ɔma ba omi yɛ nni president ne emu no nyɛ ɔno na ɛpɛ president na di, na emom deɛ ɔbɛyɛ a Bawumia nyɛ president ni 2024 ɛna ɔyɛ. But woyɛ NPP ni a, dwene ho mmienu ne mmiɛnsa ansa na wobɛdi n'akyi a wadi n'akyi. Dase brɛ ɛyi ne sɛ ɛfɛ ne sɛ adum bɛwia sikasɛm ano wɔka no Kumase no. Mehu. Otumi hu. Ɛna ɛti me start players nti mu a na meyɛ asɔle 2015, mehyɛ nkɔm sɛ mehu yɛn sɛ Awurade afa mu aka sɛ NPP bɛwin 2016 aba no a ɛreba no, na NPP bɛnya 53 point 47%, Mahama bɛnya 44%, 44.96%. Wait, 2015? 2015. Ti mu na Anthony Akoto Ɔsɛe ɛho nipa bi kɔka kyerɛɛ no sɛ akwaraa bi ahyɛ nkɔm, na Tafo chairman dɔnkɔm kɛse bi a ɔrehwɛ me ɛkɔka kyerɛ no sɛ akwaraa bi wɔ Nzongo ahyɛ nkɔm sisi, na wɔn de me kɔma Anthony Akoto Sɛe a ɔfiri mu finance minister. Nti meyɛ asɔre a na sɛ I keep on sɛ me repeat saa asɛm na NDC foɔ nso ma that time Dr. Louisa Hanna Bissiw ne ne personal driver Enoch mo baa hɔ nom, na den wɔn mu bɛfa me ba Dr. Hanna Louisa Bissiw hɔ.